Ababeshe mame no kure ehia. Enti mame no kure ne nhweso fo na sabre. Wonom nam dwomu a wonsantene etia no. Na yesre ebusia santene bia ba ya ne ama on bebi obetena. Ni ebisa kwan so na amanebo no ekoso na afei nipa kro no wa bebi bi di akyere yi. Mame nhweso mame no kure ne nhweso fo ye di nyame da mo ase. Abeti ada mo ase. Se mo aba abehwe ni hia bi. Asnafo Madame Brumo from Wasom Femme. Sabre Mijna na Mijna ma Mr. Kwache. Ya oye Juma Offenso Teacher Training College. Offenso College of Education. Say na workers at Mr. Same. Mr. Kwache say bra Same. Woni anom ne abusuani nyina 100 Ghana cedis. Million baako monye mfashe sanem na momfante kasobi. Miso mo anam dasie nyama. Sabre Patase Presbyterian Church of Ghana. Osafo wunti Sabre eyeba asafo ewo Patase enso esantene ewa ha ya yeba abetia wo.
na pretty about one or ya be pata when it be at the amount. Nana Kwesi Edujemfi Sabre Mitnaha na Mitnaha Emma were classmates. I went to one called Presby School. 1990 year group ya wo mi afe na menya afe. Nana udino nananka won enso said ya wuye kuo no nti wonom so was 1 million. Usrai Kitua, we are ye pemu, Intimonye, Namonfante Castle, a man penny for no Miss Remo, made you good night, Tema, Mono Muhimo, and Eddie at the paper. No credit so no, mamma no credit nasie, Nasabre Santini Atway, a one so no, and I come one bomb said to one pie anymore. Wukunu anyone so no. Eba abese wani munyamu a ebi nka no. Wo ma me hobire yi mu. Omo nyai wo mu. Omo ne wa na etu asuasu a obi ahunu mu anamo mu. Enti awie yi se watena se wo no ma me akiri sikasa. Na wukunu anyone so no. Ese ye beti abrane. Ye ntena. Na emom ye beba ne abese wani munyam. Enti ma me no kre won so no. Ena eti adwomu no. Esre na mo hye baby a wono betena owie ya na o baby atena na afei atoa so ma me no kre eye ni kunu Mr. Goma ai me papa enchikafo Mr. Goma enen oyensi yie no aha ma me no kre ni kunu Mr. Goma enen nananum akwo nafo Wamo ena akambo mu ayeti ano ekwo sempia sare abusua na nanom akwo na fo de senkasunu ni nwura mu akamoni abopon enti enne na maame no kre odamo ase ene en monyam se amode se no ai na nanom akwo na fo ye ba ne ye man nsanse o isanse me ye kwo benti na nanom akwo na fo de bebi a obeduru bia no ahun se ewa ye de enti ye hye akire ho a ye hye aboa nanantem ebeduru ho ye beka ho asem Mr. Goma ame nokure ni kunu ene nebusua ena etia no Mame no kre ni kunu Mr. Goma ene ekwo sempia sare abusua no nananum asunafo se yedamo ase ne ahiahye no kre ni emu am yehu se anoma no ntakra ne ma ne ye kese na emum ntakra boni de nkafanyinam kwatere kwa nanum ayoku akwo nafo na am yehu se wu anoma akura mento ne bo ne bia no firi duduom mame
no kura way or your baba ko nanso Mr. Gomo tane tinti o te mo brodron cha wo kan wa waka dom Alfred wonam for no ma won ko preschool sabre wo mo nso aduru ha wo de santene ebetia wo ti ba bia wo bia betena se na gentia no ne ti aye di a ebe bia isan se asem wo hoyi enamanisuo na akwasomo
Sabre Santania Atwe every baby I say. Wofa yo cheya wo US abrotimemo. Neyere Agata. Ebusia for na sabre. Won madru ha eba abetsia moy. Yesre. Na mo kaka mweni ape baby a wo mo betina. Wo mo chewi ya na ebisa kwan so na yedi edi ho no yedi aba. Maame no kre abaya kro for asofemme. Enchepi na wonshaso ni wafaseidu onene yire enne busuafo nyina ba ye beti awo wonom si aboa ne de agya kwa ye nya ne kwa eba ne se ye eyeka enti awie for a 7.4 million 740 Ghana cedis maame no kre woji afase sanem penisi atopre adwoada ye buka we ye pia mo hu se wafaseidu ono nso onene abusua beboa o Miti ya namda se ofasedu ayade na mompene no en. Yeda mo ase. So tell no one. What's in enough food?
Baby, I was swimming up. What should I was your so? I couldn't credit you, I don't know what to. I want you to so. And I saw no more sharing. I'm not fucking concerned. I'm not so pleased you know. Baby, I was swimming up. What should I was your so? I couldn't credit you, I don't know what to. I want you to so. And I saw no more sharing. I'm not fucking concerned. If you're so, I give you so. Near Kayabo, so I want to see your notes. And I'm on the rest yet. And I tell what I see a beef and if what do you know? What you know, come so a brand new Nana, not so. Papa, my way. When you my only baby is saving crowd. Sabre, Nana, Asuna, down. Aguna na kwamu hine. Aguna hine na kwamu hine nana. Enchibu osiako. Ena sabre. Oye busiaponi. Intiaba no say ye no na wontumi ntina nkran. Aguna hine akwamu hine nana enchibu osiako. Enyumrei waba osabe numsikasa. Anopano watufunya. Inti sabre nana enchibu osiako. Botiako anama. Anama chen sabre. Onuan kasa na adie nyina Obaapanin Akosua Nyamekye. Ninti ena sabre. Wantran ya waba Wiamoase na enei waba bebo chidom. Nana aguna hine. Na kwamu hine. Nana enchibu osiako. Mirapia. Alfred, Pastor Mami, Sabre, our classmates, I want to call Prince School. Suku no, one of them million no enum, never take castle. Sana mitten Mrs. Buensin, so 2 million, 200 Ghana, Alfred, the Suswa, when you have seen Namon Francis Sankunya, Namon Francis Pata, that's your Yama. Nana Edrujan Fee, why dear enemy ye. Yadamoase. Nana enchibu osiako. Aguna hine na kwamu hine. Nana pia.
Muyima, Natanihima, Abnamayine Atanihima, Nanakria Kwaku Drufo, and a Sabre Nananso Wedru Tomoa, Watsia Nabusian 4, na Wabetina Jumu, na Wabetia Dia and Neviamoase mine Ewademanono. Sadiente Pose into Soquan Antiano, Nanebano Nanamonu Jemfua. Asunaba penny, and a dinner new one watching at Dontain, Nana, a queer quap would roof for a tentempo of Yaquiemu, pretty fletcher from Refentum from. When my war bow was Slenny, when him danson, where till danson, walk ranteridia, Namia Slow, Namia Bow, Nana Piao. Oh, shut down. Mumba, mini, Mochina mo se mi hinche ti se metu salam kra eje wo ate baby rejemio enuti ya buru ya siri ya no ya buru ya siri na no no fancy me kebe ma ya buru ya siri ya no ya buru ya siri na no
Mr. Asumedu, Eyane Dabriti, Neyere, Mrs. Asumedu, Auntie Hawa, said Wiamoase for Yanim no. Na Asante Dini na na kwatma. Na nama kwatma meni, ohinini, odro se kwatma. Ena sabre, akwana hine, one na na kwapon. Eni Wiamoase konti hine na nemu. Eti ampabuemu a, wade no eba abetia ebusiano. Sabre die, eno kwatma, wo yensi ye. Enam so etiri wobia ne wade wonti, edom ta ne ti, enti nadie, mame kwatma. Ano pansoti datu na me tu Wiamoase nyinanimu no. Ai ensi ye hima no. Ento ankosi se ye besie no na wode abɔ. Nananom sabre mira akwaba. Nana poku ajeman. Pray for bepo ase hene. Nananom bepo ase hene so oye busuani oye sunani enti bibi edna kopie baabi enu nti no wantumi amesomo yi. Enti wone ne mpanimfo nyina suna busua pani said nana poku ajeman. Pray for all can was a 30 Ghana cedis or 12 busua kuruwam. Yemfante kaso. Sana Bismarck any Francis Franca. Ayamunian mo woni won call. Owas akyerɛkyerɛfoɔ na ɛwɔ hɔ no. Ɔmo se mo ma wɔte sɛ mo nana akantene agu. Ɛbra aduane si so yi. Enti wɔn kura ɔmo nsɛm 3,300,000 Ghana cedis. Bismarck ɛna Franca. Munian mo a mo ne wɔn kyerɛdeɛ wɔ Owas. Sɛdeɛ wɔn mo nso ɛkasa kyerɛ mo nie. Sabre nananom benimfoɔ ɛyɛ Asante Mampɔn hima na Neja kuma difie. Ono ankasa ne tiame na na Jabrim ena sabre ono nso so one na busuafoɔ ene nananom benimfoɔ eduru ha etia no Jabrim akwabo Owura Bukari ono nso ene na busua ene na dum a etia no mesremo ene agro mienu na mikura enti bandefoɔ ne bɔ kakra ne yɛgya marketefoɔ na ɔmo nso abɔ kakra yɛmpɛsi yɛbɛbɔ abomu na dedi bɛba ha mo adaworo marketefoɔ no munya abotire ma me mo brɛ bɛso munya abotire ma me mo brɛ bɛso ai afei nso sɛ nsoa o sɛ yɛ santene na ɛbɔ o na agoro bi akɔfɔ mo ama me na tena me sɛ gyina adwuma foforɔ ani ɛyɛ saa me ne no ɛbɛfam mo adaworo ma afei ena yie no ɛworo enti na abusuafoɔ sɛ nkonya no ɛnɔso a na mo hyehyɛ bi ɛde aka ho owo asakyerɛkyerɛfoɔ no mesrɛ mo mmagye me receipt no nkɔ na mo ba ye mo nkyɛ me 3 million sika nka mo mfa nkyɛ me enti mo mehwɛ na mo megye Jo nana no madawroma monfa moaso enfem ohineba enteri bia Asante bi ebeto Asante no efiri ba bia ese nana amantire aduana abusua efiri Asante achem agogo sana ye obapa ye cha sable na busua ena eduru ha eba beti bibi sanse eye Mr. Frane ese asansa ofa dia wo de kirenti ofa e wo de kire na mantire he ane na busua edisas play ablewa afrato a bema ema ne yire asote sanse oba onu oku da nenim kromo a ohwan etine ana abusua ebre ni so ase na mantire ehene na busua ase wo muntimi ntra ho se wo mo de hye no eme sanse bema no anumonyam dia no de ble wo mo tisable mo hwe Asante na eba na agoma he na mantire adua na busua sable wo mo na aduru ha mo de wo mo ade hye Obaapa ye cha ebe cha asra kotoko
Wiamoase. Nananom sabre na yetremu anana yecha eye na afrani okese ejosohene afrani okese asnani ba ya sabre wonom premu asna rempiakwa ne dabriti yire nana ametan yakwan nana ametan yikwan oye aduana amantre aduana ebusuani ya wofri asante atemu agogo na anu agogo fo de ye do abrane di sabre mame oseda chakesi ka edifri Italy abroti memu en wo yensi yeye enam sempani aka to se wachi ya ne wade wonti efri enu anumere nyinara edom ta mame achi en wo yensi yeye enei yen hye chire hwai sa no panometo onyom se obahime cha be mamrosa odi be mo ayensuo de bi adware eno ena ye ehunu no enti na de obahime cha me kondom roso obahime cha me kondom roso emrosa no ena epie no enti sabre ye sha eye de ehuro ni nyina ebre so an ye be ka wonsem esan se maame ofiri fie no ofiri mpanin fie enti wo ware mpanin wade eye mpanin si senti ene ehu de ekoso yi nyina epia na chia ne abrade nyankompa se chi efiri asante achima agogo mo de dom abewu Wiamoase na nanom asonafo na de mo aye no efe nyame onsira mo kete monkoso momo metia na me de brebande fo no sabre nananom eye maame nyamekye ne sewanom ene ne ma papa enti kafo ena wo santene epie dwomu a eba no eye eno Akosua Nyamekye oba tampa wo ji abayen abasayiri fi adoye wo mu ya eneye no nisika sen ne papa ene ne ma ne papa enti kafo ne sewanom ene ne ma papa enso enti kafo ena sabre omudi num ebetu numu abetia na nanom asonafo na ye kura etumu no wo mo abecha be mia bie edi amamo Mami yonko sabre baby a wo bi atenase e sabre wukunu ene wunkuma afo ene aduru ha e ba betia wo no na ye kura etu wo no wo mo abemia bi di amawo esanse mpani aka to so watiri paye a enye wa na opam dia dia hia no ne ekohye no dia na sabre yi wukunu ene wunkuma enso aduru ha e ba be hye ohia
anonymous for Nanano Madaro me pamucho muntia bigakra abusia pani nanabe Abrama hine natana hine nanadochi Abrama hine natana hima nanakwa kukodrufo Obaapanin amonujefua Nana say one powerful Nana tanwa Mampo hima chame Aneme nanano munyina Amani meme nyina Me nana Nyamekye Ayamu adie nyina Sabre me kasa Na me kasa ma mi ama adie nyina Me nana ya chei Awowo abrochire Me ka na ya me nana adwofo dwoba ya chei Na yire Agata efri apa chichiran Yoko banono Bretu banono Obia nim saga Wiamoase an wotena ye One ye che ya ware omo bobra wa brochimem Anche anagata ebakoye Bibinti naka wasu oba Wonu wakuru no nyina di nkomo ne nkuma afo nyina ma di nkomo Mami ahenka wonu nuanom nyina Moase ane mo di nkomo Wasinka wo ha eka wakada krafo ho etu ono nko a mmiri odu 10 million Nananoma srafo monye esini kure ya chesu a na ka busua ni nyina Obaapa yonko wonu nuanom nyina ne kuru no nyina mo fa nkampata mu fa Agata da busua waya yukuni abaywa efri apa chechewere omo aba Nananoma bretufo Wiamoase meka na ye mambadu fie eho ana wofre womo so se mmiri yodu eti yakabo mu a mmiri yo aduonu 20 million Agata ne na busua ba ya se ne dofo papa bi na ade nyina na che bafo wonde na wonfa kane maame eno Nyamekye empata ngufam meje ya adam da busua fo ba ya se yoko ma chiri aponya ne suma ya suma mo amode bai na me hira mo pa me na nanom da mo ase Nananom sabre na nakunadu Elder Frane namfo nom ena sabre omo Italy ena omo aduru ha omo babetia no na Frane okesei ma tiri so be me na pni wutirim na wunuanom etofika sika every Italy abrochimemu e ba beta wachi enne ya wo maame ayi na anom ne adesie sabre eye wo fabukari said ye wo kasa kire na anom asonafo ni titiru na nadochi one na nanom asonafo nyina nie wo fabukari se wusura ye keto a wo ya ye pemu britie bo ye yinso ni nyina ye sikasem enti enne million no miensa yenye na yemfa nhyɛ sanem ai wo fabukari woni ha na emom wasoma ne nchikafo ne ma se womra emeta ye kire. Yes, I. Nananom sabre eye otumfo atene hene ni tidom hene ohene ba nana kusi obu adum achenchem bu oda akuyemu sabre nana nankasa waduru ha ya wo ba betene dwomu na wabeje entia Akusi na ba no wate otumfo atene hene ne sompa hene na kusi na ba no wate otumfo apenten hene no wate na kusi ankobia hene enso ka ho na tanayene no wate yo Christy Obaapa Christy sabre misra tena senetiai na eye wukunu ene na busiafo ene free mehame
Edruha, Edin Num Ebetu Nomu. Ewaba Betia wo Abeti Yasu Ediamawo. The CEO, Kingdom TV, Akotomoji Kro, Onwankasa Okawo, Etimesre na yina ya sori etina na ye di nidia esefota ediama otumfo atene hene atene ye bema na eba no wache nanebu Aprimsatani no wache Unyini tatao Nanebo Unyini tatao Nanebo Unyini tatao Nanebo Unyini tatao mami nanebo Nanebo Unyini tatao Nanebo
Diana Amakisi, Sabre in another from Naniabri, papa. Yes, me and see, and a maniabri. Sabre Nana Akosua Nyamekye Otumfo atene hene ni tidom hene ena sabre oti adaban no oyini pia nana oba no Otumfo atene hene ni sompa hene eka ho oni nananom pi ena sabre omoti adonten anopa no wo mo betu funwa afei ena atosi enum sikasa empeni so be karisi obe franto makese na bekwa yase no amonso ade enkafa ya peseti na dukrom eba ne sa no sabre awiei nananom nyina sa twasia yesi eba beka nana akua kwa akokodrufo ne ho asuna busia peni nana obia mo akohene ena anma asunafo nyina asuna ba peni eho na ya benum sikasa na Obaapanin Akosua Nyamekye yasenen monyamo a ebinka tinananum nyina sabre the CEO of Kingdom TV ya wasan akosobodi kro ono ankasa mu awiei nso osaboni ne achidom ena awiei wabase obekoa amianum sikasa ya ebinka wayne pia Nananom asunafo menyina mamane nyina musia ewo nanankete afie na munyina mo ato santene aba betia enti asunafo mamane nyina nanankete afie going nana Otumfo atane hene ne tidom hene miwra mo eso wodi domo abawiamo ase wonu ahotiafo nyina Abrantie no ameka say ye list mame no wadi mi hwamo enti manya din no Nananom ya ewiei nso moaba na mo behye na anma asunafo hia yeda mo nyina mo ase nyama yeda mo ase sa yeda nananom nyina ase eye Otumfo atene hene ne tidom hene ohene ba kusi obu adum Achenchem bu oda kuyemu tentenku chenku a yede ntumpanje ne tata atesere manimu a obi tu ne tu a wase na korabo ai ade ewura no no ade emu oduro ena sabre ode nanimu onyamo ebinka ena ne nuanom nso bo ne chidom na anu ayemfo amoba ye nyina nyame wahu mo nsiramo na onye mo kese mo nyina mo ka ho bi na nei asante man yenye dibre ewo amansan nyina nim enne wo ya santeni kura na akọ baabi na ho ya ye hi esan se yemfa ya mamre nsie ai me kai me sase me trochi to Facebook o mo se akwadi o ye kurasini ai me ya santeni me nye kurasini ma santeni ma sante se mo hia me se de ye hine kan ye no enti nidie ni obo kwanso se nananom epie dwom se ya nidie bi e wo ho bia na ye de ama wo mo na aye kama ense na nananom ebedi amane ansa na no nana afrani okese mira me si obibi ebru said ye wo ba prince eye ne maame anti Mary a woni ne tena kumase no o kama na to wonie o se sapoa ne de agakwa yinya ne kwa eba ne se ya maame free mu no million miensa je nefa esesa nkonya bra no nsi atoso mienu ebebo no
Sabre nananom eye nana asumedu jembibi ne ma ene ne nseonom ena akambo mu se to ampa ye nimu ya yeba abetia nananom asonafo no Sabre ekwo sempia sare abusia ena sabre woni won ma ene won wofa asefo nyina akambo mu ya waba woba abetia abusia na ye kura etumo no waba no abemia bia mamo no ai Antiesta wenya ne baby crow sabre ne ma ene na busuafo enso ena etia ebusua nyina na ewie ye kura etumo no omo aba abemia bi edi amamo no Nana no mwadawro masabre Mira afrane enchepi na meto santini bidin se eye wunuanom e wo Italy abrochimemu echa ticket se ye ba be boaw amwa ye o maame ayie ebusua yi se wo mo ba ya o mo kura wo mo nsam 1000 toppable beautiful Ghana cedis million no edu je nefasisa enkunya dasie nyama Empatasia Presby Asafo, Reverend Dr. Samuel Owusu, on a Dasafunano, said ye walkers atre. Reverend said ye Empatasia Asafono air can you almost million in num 500 Ghana cedis. J na emphasis a name na atoperated Jordan T. Odi Asasan Kunya. Apansre etwa so. Nanonmasro for Madaruma Muntiame. Sabre Mijraha, Namijrahama, me papa atapoku. And a diano, Ninia Penny Rose, a fratoya ya, and Kansaso Bonswa, as soon as the Enina, Mamma and Kai, and then the Ma Antonio Coninianum, the Bana the Enina, the Quamana Apel, Doduano Fran of Quamana Gaga, be Abusianina. Ya papa tapoku so ba ya tete wosikano 2 million ya fanka eno nyamekye empata mu fam Sabre santi namjo mo ebe eye party dada sumedu ne ba wanya ne kumase asenua party ena sabre ono nso ne nabusuafo aba wo ba beye ne nana eye da sumedu wonti ena wo ba party wadru ha oba abeboa eyiyo no sana asuna abusua pani na napoku oni abusuafo no nkae ne nyina nso aso santene ebetia mibra jambibi na asmedu ketetew wada mebru mbodia ma abumfume na adofo ene eyiwaye eye wadoye sabre sedi enom prango ne mewo Ghana ha ene amanoni nyina aka won abomu se to ampa ye nimu ekasama na to woni wonom se britie boye nyina ye wanim sem womo ne wa na ekọ nakra na ne wonom ma misika sen di kan a ontimi nyina ni ehunta enti 1000 Ghana cedis se no prango one ne ma omo se je ne fasisa nkonya das ye nyama nanano mo adawro ma nanano matnase ye de nidie ma de nidie se no okwa ha wontoma no atia nanano anim wie ansa no apia bonten na afi ema mpanimfo no nso uduru nanano anim anu abomu ase party ba ko pe
parties. Asenua Ghana high nyina Asante Maimu nyina se wo probia or said decoration aye frosi esi ase kan chere na ye party and na bossa na to ne yene ayete ye ho nyina ye bie daddy asumedu ne ba preko pa wanya no e wa asenua eno no Sabre nananom santene atwa ebei eye lawyer nana bafo chei bonsamboafo somboafo nyine so number 2 enkoso hene oye British lawyer nana nkasa oye British emranimni ena sabre nana wedru ha no sabre nana no na saye CEO of Blue Gate Hospital ena afei Wadine ni monyam edru ha wobetia nananom asonafo ati na enne koso ewuja so no wabecha ne de no awie na asomdue aba parties decor and bridal the whole Asante Maimu nyina parties eye ba kope ayefro siesie ye fa ne sese aduane etiapo aduane a enye kotobeku ba parties ene de se ase wa Asante Maimu na misa kete ena me hu se parties or yes adwuma no se wo ko asenua gas ho no parties ene wo ho no ono ne wasi dan kakraka ya wasi sensu se wani mu a wode sesa yefro no parties me bodi atu ase amu hu se menu daddy asumedu ne ba people any parties ene waba ebese ni monyamo no lawyer nana bafo chei somboafo nyine so number 2 enkoso hene or a British lawyer nana SI CEO of Blue Gate Hospital sabre nana nyine so number 2 enkoso hene ena sabre wedru ha otsia otumfo atene hene tidom hene ohene ba kusi obu adum Asnafo ya mo betia ni nyina ya ka se munsia wo sabre o mo aba asnafo ma ya ka ye ho abomu se to ampa ye ni mu eye ma me wo fie nyina wo hene ene na na edu jamfi enti se ne ato apentin se ya na wotena enye yie ti sabre asnafo ma nyina na aka wo ho abomu se to ampa ye ni mu awonfefo nko na lawyer thank you and welcome. We appreciate your presence so much. Asuna forma medikaya can't order that say. Asuna ni ba ni ho nyefe no. Net rese ye de to ni fie wura. Etu mi enhwe santene ni moy. Mema wanim dance, we tiri dance. Ai kokwa tuntum asuna forma dance. Wonom na wo janom edi amani nsem di akukoduru sem nti Nyankopon di ahofe aye wado ye wo mo hene ene fra kokko no nana edujamfi wo se hene ampa otakasim obetrebu atudrobo wo ho nana edujamfi e nante bokoboko na wo hene wo asunafo ma hene enti nante bokoboko ai asuna rempia kwa asuna kuntongronku damram atanchambu awde akuyemu opampamresi a wasi abura ena sabre watini nuanum nyina dontene na waba abetia ne papa wonom papa ne wonse wanom no
Yes, I. Yes, I. Nana President Bibi. Miss Ralph Asomami. Sabre eye openi asumedu. Nintika fuonyina. Sedi omo kasa tira wunu unianum ni. Warum si milionu maku enum. Monye. Yes, sir. That's your nyama. MC. Yes, I. Don't go far. Now, he should be. Okwani Jamfi. Asrafo memani ni. Asrafo memani ni. Na asrafo memani ni. Asrafo memani ni. Asrama mani yo, asika for money yo. Asika for money, asrama, asika money, asrama. Papa do be the shekura wadan sanswai. Kokwa na mufra brisia na mo de kope na bomuko. Papa do be the shekura wadan sanswo no. Mufra brisia na mo de nwira bomuko. Asrafo memani ni, asrafo memani ni. Asrafo memani ni. Asrafo memani ni. Akukrodufo ni ni uba omudia na wudidie. Asrafo memani ni. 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 Asrafo yawari mienu ni miensa. Ya yire no mbumfuo. Sa memani ni. Asrafo memma wari mienu no miensa. Ya yire no mbumfu. Sa memani ni. Ibo omudia na medidie. Ahire. Okuma ni jamfie. Dudu bibi o dansa so. Opemso de kronkron no ngansa buadu de kronkron no. Na buadu ei. Na buadu ei. Na buadu ba mane. Asrafo nyina hene no noa. Asrafo memma no noa. Asrafo memma me so omo wari mienu ni miensa. Omo yire no mbumfu. Ebi so omo ni makorakoro. Omo ni mu nada. Ko ya beka me ayira bo yetinuko. Eni asrafo memma. Asrafo memma nie. Asrafo memma nie. Asrafo memma nie. Besi asrafo memma nie. Asrafo memma nie. Asrafo memma nie. Asrafo memma dru haidie. Ohine be mi boto waya mi do. Mi akaza me ya asrani. Etimi ni ani asrama. Asrafo memma ni. Memma kukrodufo ni. Ero mo kwa aku eyeye. Omo kwa abusia gba ya mere. Omo sosowa. Tintia tintin. Kesia kesia. Abatire. Mo kwa na wari mienu no miensa. Mo yire no mo bumfuo. Efise mo ho ofe. Yedi mu jampoa. Asrafo memani ni. Asrafo memani ni. Asrahi memani ni. Okuma di jamfin no. Asmayi memani ni. Asmayi memani ni. Asmayi memani ni. Okuma di jamfie. Dudu bibi o dansa so abusie woni e kotokoto. Fise wo bemem. Wo mferisika. Asrafo wen monyam. Asrafo memma wo fe. Ekuta batire. Yakala dia ya kawata asrafo memma yasowa. Edi amawo ni kwa do bi se kronkron edi ye fra brisia ni ya bibi ra boyeko krisia boyeko ewrade to kwa asrafo bema na ye fra mo asrafo goriat asrafo mema ni yo asrafo mema ni yo ye ni sika dia cheso asrafo no asrafo mo ofe asrafo mo ofe. Isi asrafo memma kwa na wale ma ya wale bika ho aya yinu mu bumfu opa ja ya na kwa e ma ni bebre ja asrafo memma no e ma ni bebre wo fi aya ja asrafo memma
Asuna for my money when you are what you are then. Nefini another year chap another day. Asuna for my what you be. Asuna for my what you be. Asuna mamuni mbaye. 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 Asuna for my sister. Azia yempe wa hanamu wa msa ya kituebi. Kisa wafaba wa Asrama Asrama my friends will see one Gabahame. The same Gabahame, my friends will see one Gabahame. Asram for my own fear watching. Oh, fear your chrono to show your fear watching. If it's a wolf, about it, and a trailer, I will go. See, at once, I don't swear, I get no size. Asuna, and money in our Hinba, Obaapanin Akosua if you come up on if you know the war, Asuna, if you are that war, Asuna, that war, Asuna, and then the Empire. Yes, sir. Yes, sir. No, Frank, you're right. I don't know what I'm not only about you, so about you. Frank, you're oh dear. Yeah, Jessica. Yeah, Jessica. I hear Jessica. I put that Jessica. I could have to know. I should have put your penny in any other. It's a Mikano Monoso. I'm a call Jessica. Yeah, call Jessica. Jessica, Nan Masra for my dear, no cranie, Moanim dance, Moatiri dance, more crant radie, as many ban and one year fenoni at Nitu Nifiura, Ampa. Nanano Madaroma. Mr. Bismarck, one Madame Ata, ya munina welcome for not senior high school. And we said Yanado, so can ye or say, so try ye kitua, we are ye pemu, a band say ye 50 Ghana cities. J. Never says a name, never take us so Dacia Yama, Dacia Odom. Santinia and Mjomoa Air Bay, or Safwajin Asafono, and an enamofa. Wafa kwesi wunti osofo agye asafo omo aduruha edi num ebetu numu edi odonsa bewo na ye kura etu wo no omo abebu abemia biama wo esanse mpani se de nachi apai enye ono ana epam de ade ahia no nso ne ekohwe no entitina se na gentia no nananom benkum ni nifa kontre ni akwamo mesramo Obianye kom se de egu ni fufuo so na wontie mi asopem midina ya na midina ama eye nana asumedu obey nedabriti nana ama kwatima Odro se kwatma meni owo ahene ekwo se mpia sare nana asare ya bone mrane se ni modu se ne kwo se mpire mo da ahwene mu ahwene bodombewu
Midina Emano, Nintasu Gumenum. Sanso na eye agogo amantre Adriana Ebusiamu Badesie. Obadesia wodesi kansa aso. Odisi katom pada. Eye maame ya etan yikwan. Oyime etan yikwan a wo mensuo mansa. Atetere manimwa obetu ni tu a wase na prabuo. Eno kotobeta o ma defo didi anopetutu. Achancha bo da kuyemu. Ohima ena mijana na nemu na meka sei. Tugumeso. Sabre krora eba na Wiamoase ine nana. Eye nana boati yadom. Ekwo sempiasare. Sabre nana boati yadom. Wiamoase maiwura miwura misro ma menye ohene die no. Ohene die no ma menye nwie. Wiamoase ine nana boati yadom. Ya omenye ne dia anopa obetufu nya. Ewia yinso wode nanim onyam ebetai abusuati. Enti sabre Wiamoase ehene waba oba abetia ebusia sana. Mr. Osafa ebusia ne din mame na moatene dada. Nananom ekona ebusia nso so edru ha etia. Yes, I. Sabri Wiamoase Madienira. Nabuachi Yadom. Kurura. Ayaboa from Kansabu Dusi Precope. Sabri Missy Abuha workshop. Nanebu. Missy never know what it. Nabuachi never know what it. Nabuachi never know. Nabuachi never know what it. Missy never know what it. Nabuachi never know what it. Nabuachi never know what it. In another watching never know what it. I'm watching never know what it. Missy watching never know what it. It's your baby and watch it. It's your baby die. It's your baby and watch it. It's your baby die. Now he needed you for this row. Now he needed you for this row. Now he needed you for this row. Watch it. Now he needed you for this row. Obi come for nothing na no. Obi come for nothing na no. Any na watch it. Any na watch it. Kurura never know what it. Kurura never know. Kurura never know. Kurura never know. Ama baby ata. Kurura never know. Ama me baby atina. Kurura never know. Ama kukurodu phone ni. Kurura never know. Emma mufre be mani afre na abuachi wate. Kurura never know. Emma mufre be mani afre na abuachi. Kurura never know. Anochi konfo na no. Anochi konfo na no wate. Oniwa ni yesaye. Opienso go. Na ni wa ni yesaye abuachi. Opienso go. Nanebo. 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 Nabre. Nanebo. Nanebo. Nana. Nanebo. Nabuachi, Minanani Nabuachi, Minanani Buachi, Yadam, Minanani Nabuachi, Minanani Buachi, Yadam, Minanani Buachi,
Munya Mayo, no Gura, never watch it. A mammy won your way, no Gura, never watch it. Nina, I'm not going to give credit to my young watch it. No watching, but no one need that. No matter what it. What are your funeral now? You're in that. I could not watch a sooner. One more Korea. Honestly, I was there. None of them could India, Korean man. None of you are in here. Now watch it. None of you are here. You are done with the government here. Now watch it. None of you are here. Now watch it. No. Kurura never know. Maybe I tell you. Yes, sir. No. I watch it.
just walk on this go. Nane, we are punya phone. Nane, watching them all. Watching them all. Watching them all. I'm not yet. Watching them all. Hello. Nananom Sabre, Asante Wiamoase hine santene no. Eye dua ya nkwanta hema, ne nifa hema, nanado matire kuwa, enso botidom ewe tire ho, ono ene di etire a wono nso so etia nananom asuna kuntun krunku damram. Nana enti ene waba beboa eye otumfo atene hene ne tidom hene, ohene ba kusi obu adum na dawroma enene odi dom kesie aba ebeboa na anma sonafo ebusia mesra mo momfa mo asom femme na manugusu amekasa ena krowura baaye etine esese aprawaketo wu kese anu abobɔ nti mitaso na krowura oba na mitremu a eye eno kwatema amani eye na naboate yi adomenne ye bona bodia kese wono ankasa ninni people ye frɛ wo no na ade na metrei sa na eye eno ye cha asante ma ye cha ete yi kwan eye amantre aduana ebusua ba pani a ofri asante achem gogo agogo wonteso na gumanu mu amede se bibia kire nananom yi nananom empani se yesoya ye yade eye yi ba ye na wonom tra say ye twin na ma no ne enti ye daniara ye becha ticket ni abagana wonom bagana enra nwumre ena ye de adwade sese so na nanom adwade no epie dwa na ni pepne adwade ne fa kromo afri Salvation Army Hospital edi bedru behinase nananom ade baifo ba na ni nso ade ne hu ye obu anitie esanse na ade no efe yie na etiapo eye agraman hene na tane hema ono ankasa mu no tena se no de ye na oto nanum tuo kan no prese ma je adwade na we de ade taw adwade no nipa mako aduasannum ene de be se nana asomadu otam bibia wotune ho ene nana afrani okese edesone wonu de be se wen monyame bi ka Obaapanin Akosua Nyamekye ena afa ewu abusua afanu ni nyina nananom empani se wosa kapuma no anwemu a na kire se ankoyie eba ne sa no na enne ye nom sikasa enti nana kwatma amani Odio se kwatma oni asante ma na chan ye kwan wonom se me ye kwose mpiasare me sa ye dua na tua ne abrade nananom sabia musabia nyado awade a me yi wade no eye one man one seat eye team legal wife into almost say yanka wonom a ensiye ba no mo pem ko mo ati dwane no ho so tiketo na sinsi ye nye de enti just medwe mesra mo asimani mo odwomu ho nananom emanu ade a wo mo ayenti ena me kasa tententen sa no nso mecha so nananom adawroma emanu se ye ba ya ye plane ticket danchen ye dade a ye danchen ye bibia danchen awo ye som danchen enne wiai ye kura ye nsem Ghana sikano miliano bako just miliano edududu yeni kan fa sa fa ni koka ho na pa me hu se afa wani so almost say 200 choppable beautiful Ghana cities moyim duku na diemra nananom emayi say ye free fitiem ye free fikasiem ye yadesie enti ni mama mra ye nse amane and so nom entu mi nkwa ya se nkobonswa efeti kasa man ko dina dwom esan se ene ada abenti
and then anum 200 million no enunye. And no free one na Ediana Mentre Ebusia Ewa Asante Wiamoase. One of say, yeah, this year na yecha airport. Yet means nothing. Yeah, so yeah, the 6,000 Ghana cities at that. Everyone of Fena through home game. Ya through fear. Opo Nkoni Wiamoase Niba. Nana Boati ya domne mame. Ya wanwata netin wayensi ye. Nana makwatma. One also say, one in a busia taneti, you can in some 50 million. 50 million. Any other count. Sana Yana Napatma. Ne mama, Ekunum, Nensonum. One also say, Yade, Millionum Makuma, Edriosa, Yade Taya Mamma Dianeti. Nana Anum, and Navy, and you may be Betnaha, Sika, a free Mammy Quatma, on in a eta, and one son more by no. I said, from any school, 30 million account. 34 million. 34,000. Nananum, and may I again a moment one way. And no Quatma, why again a moment way. And no yet, why again a moment way. Munyaman Kurumu. Nananum, yes, you cannot say. Yen Mamma, in the Yakono. You cry answer, Mamma Torrens and sorry. You cry answer. Miss Ramon and Anamo in Quanum, Yenumra, said, Miss Ramon in Yawanka Bada, Yawanka Obada, Momra, Nanum, and I'm Sabusia, General Wunti, say, said, yes, ya didn't sign any year. Asante my chance to don't know yes, it was self-way. And self-way, that the Jenny be a euro, a good from one now, Bob Pow. And so, Nomsen and then you may Monfen Swappo. And self-one and Andomono, a free one. And no one must say, yes, who. Yes, snap and an animal, a baby, and what is snap beside your council, your conomo. And in the year, Benes as yes, Abana Papnim, into your snap of pen to and so go so, your mouth and then your and what product to be free. Nananom, 1 year, Mamma, I didn't know him of Akunia. Hey. Yo, nana kusi chidomine wada rumasanti pie. Eye bunia afrancho nana kwabra for chidomine. Kwabra adu sai chidomine ada pray mu wadu ha nana obema uyakono. Yo, nana masro for wada ruma. Yo, I see asafo akwanhwe for wadu ha ma me no kre. Asafo am so betia. Yo, nana masro for wada ruma mi sramoni die na makasa. Bijina hama. Ora asuma du sachi. Woma. Ana eka say. Nana roma woma bijina ha. PSA. Nana adu jamfi kumandiri. Ono na yamba mu hene. Ono wonu anu mu nyina mani mema nana no wada roma. Edom gu akire nya kasa tenten bia. Nana wo man say anopai wo run the fair for obeye ye. Wo mu kira wo mu maami anim. Ebeye ye. Epani say kom de sama ba no wanyale ye wo me ya wanyale. The senti wo mai say wo makom ne wom. The senti and wo mu kira ha say epani say wo ya kro sika ne ye di mi ade a. Sadia wo mai na no pai ade fair for obeye ye. E ma asuna mai nyina hunu ye. No wada roma. What was the Sikasa and the Kita Wami? What was the Sika? Mio Edunie, Adriana, I don't know. Adrianum, Adriasia, Adria Song, Adria watching, Adria Kuno, Sadia, and after that, Fikuma, one in Miano. What was the Sika?
Independence Square, and then Obaapanin was so a war. Was the one to press the car? Million Baku, Edunie, million no idea no. Obasima was so 50 million. I saw one of four. Yeah, from our do a people to our baby. Sana, I was say, Obaapanin, and then they were found the Bush Asante. Nana Akuna Akwamuhene. What did I put you Asante? What was the other this year? And was the other CB Bidia the Trapusia? It's why in a bed. Once said, I had signed another than Fikuman in a year at tea. What was the swamp of crowd of Sapsika? Million Baku. And you knew. I don't see a farm out. Now I hear it. For I take a kind of soup. Yakaya. Yo, about Christy said you walk as any. Christy about Papa, about Asante Wiamoase. Papa, you didn't go to Christy. And I'm about what I could. I said, Primo, I do about poor walk as any. Was it me Kobe man Kabi and never tattoo? He said, about Christy, what did you know? I didn't put here. What was one of my young? What crowd was says, I bring on. I'm a Christine, what we are. I know my men. One was the one crowd, one was Sepsica, million Baku. And yes, and I'm 1 year, I'm a fatty, a cancer. Said your Christine Kuno, I didn't put here and Cassano. Madame. Nana no mwadaru mamon famu asom femme. Sabre eye agogo amantre adrisia ebusiana diana ebusiana se wadi apansre etwaso. Yewra frane sabre eye ukwa woye patron ema wonom. John Wesley agogo wonom say 1984. Womo se omo ba ya wo mami wo brei womo che 1000 Ghana cedis ejanka bate ne fato bibidi mi so mo anam dasia nyama dasia odom sa na yebra sumedu eya wodoba parties was say wonti na ote baabie wati wompo bia no na kuma bom prenu bia waye santamu daddy wo bɛyisi wunim sɛ nkɔmɔ nanso owu eti asenka ne ayɛ yenti ɛnɛ wo kura ne nsa million 10 million 1000 Ghana cedis jay ne fate kaso mi so mo na dasia nyama entafo Asante ebetia ye taman ɛna ne nana ewuo no ntintafo ewa nyina ebetia mami party me ba wo Nananom, eye me papa, Mr. Goma, eye mami, no kre, nikunu, ya sabre wo yensi ye, esi e wo me, di nyansani atune wo me, nintaswo ne gume numu amide kasei, eye nana, nom ekwo sempiasare, nana boate, ninsayine, aboje sayine edano, say any catra busia or Mammy no cray said your wooknusman country when you was say, we your back crop and peninsula only bear money a bunny yachts, ya. That's what we wait ye. Or become our come brodoja. It's what I was said, crop. And in your fair mammy free muy and open one ya yo ya. I am a dark one your force for 7 young and
Risi adra wade betu ko munkanya no bini. Enti eye me papa Mr. Goma Obaya one na anom akona fo. Mr. Goma say ne oyesi ye oye bench the boy won sin so mu ansa no aham. Enti okura ne nsem sika no million no mako edionum 5,000 Ghana cedis. And no free one no seminia. Mr. Fojani Kojum. Fojani Kojum. Fojani Kojum. I am an enamor. Fakon and Admoanim. Nana Nanomini woman in almost so dineto. No mon shadi. Jampa would see a dear. Jampa would see a dear. Would Joya yet nequaye. And Nana Goma or say. Nase Prakope and Mame Nyamekye. Etine or send us yen munyama mebia kanirina nebusia dia na audio jampo tia dia yi brena anum se nyame ya admo a ye fajan yi ensura owie ne sanu no se nebusia se ye de se yi ko o de se anko akwa agane ye be boni tidom ye be bona dafa esan se enei ensi agoma wo ye e je to me ho enche kura no kura su ko ye bi e ba ne sadia yes, I see you better this year. Enti a quarter piazza de Busiani and Abaja said, or Dano say 1,000 Ghana cedis, 10 million. Any agent, any ediba, ye, Mr. Munko Chirosicano, Mampesi Kasama ni Ujum, Dacia Nyama, Dacia Udum. Sana and Anabuache, Enonko, Eno Yankwe. Eye aguna hene boache nana boache Accra station master nana boache say wadoye wayebu ye eno papa ye nti se ne britie kese se ya bowa o te wo kaso 100 Ghana cedis dasia enyama dasia odum mami ahenkan we no ba kwabna said ye kremo ya Wiamoase wakasa mana tumonie o si usra ye ketu na ya yepemu 50 Ghana cedis munyente kaso ago na no me pamucho munte me black kwasi me pacho tie me eye wa de nyina wo yonko osofo age frempon enche bia na ama ne tie se wo na nanim pon afra ne ntama wotintin mu papa se wontimi ntena se no o mehwe wo sa no enche bia no ne nasafo be chia ye black kwasi eyo yonko wa de nyina wone nasafo ma wo mo se opipidum ensi uso na nka wone abusua nyina said osofo ade frempon and they start to Christ ministry ye kasa echo no no sa na ya maame no kre me pato tie men eye me maame amoben wone ne ba afia wo mo so pe ba ko ensi uso na nka abusua nyina sa na me maame yonkom awotie me eye wo nsinema wo buanim wo mo se opemiensa ahenum awo ensi uso na nka abusua nyina enunu du amomfa nka eye maame patagu minim so mbedenti medical adas yo na masura busia mada roma bijira mo anim ha bijira ha ma na jedu bi possible kum hene wasi asura busia wotimi nka mo bia eti asura busia nyina na mada roma wasi million no mienu maame no kura me pacha hu nua dwelimi na bijira ha yi maame no kura mi kura mi nsa million baako fa ne fate wo kaso bi watimi nua yo na masura fo mada roma eso mi bejira ha eboye no Nana suma du setri ni mane sano anu kwasem ni adu da fi kuma ni wani wonua no wo mo se aye wo kanyina e ka wo mo aponyina wo mo di ta aye ni ka aguresi hai abema idada no wo mo na faye wo mo si dad wo mo na natum wo mo da grace wo mo si wo mo papa yi wo mo ye eti wo mo so yi wo mo papa ye eti aye ho hyehyɛ nyina wo mo si wo anom ani agya kuma no wo mo be di odanse ese Woman the far a canning in our Medamose. Nana no more Davroma, Monfamo, some family. Tete Sadie won't contact any Yerenom. One Yanum Yanaka or Umbo Mukasatro 500 Ghana cities.
million enum so na enka papa of Asumedu. Nana de poku was so yesunani on Monswa or 2 Cruem. 2 million ebusian na yenye ni infante kaso. Nana Atasmedu wuni atas. 1999 classmates Presby Suku no. One more mama so te say mona nane mo me mona na efrato. One on by ya almost 6,600,000 Ghana cedis. Yenye na infante kaso das yenyama. Mr. Sumedu obey. Wadama Mausi papa said you no so can ye or say a buani de jakwa yenyanekwa. 10 million Jennifer Kasubi. Sana awarefo Ejajam bibi awarefo Woma eye ante hawa ne mano wanom kununom ne wonso nom no almost 3,000 Ghana cedis. Dear one of mammy 30 million. Yo nananum MC Anchebiana who said New Behinase SDA Church Yabechiaye Yawie anti as I say can be a Busiano. Mamma no cre o hasaya for us so FMA. Mr. Obey Uni Unianum Bismarck Eka home Ane umani na Mamma no cre as a no agent hasaya said ye yanshe etiano Mamma or that femino a busia as a no ebusia and I say as a foba or no need ye 1,000 Ghana and a Mamma no cre. Wonso udie wom 300 ena asafono adofonom ka omo ho ebo mu no eno nso 1,004 enti new bahina se asafo yegina ha yekura yensem sika 2,700 yese ensi woso Mr. Obey oka ho unuanum nyina Bismarck num nyina eka ho na monfa entu empata engufam Yabaji enti yadase. Oneba EK band. Mwada ruma munya butre kakrabi mame. Nya butre kakrabi. Ente eye parties deko. Misra mudede wo meti. Parties deko ose obisa nyom ahemfutini ye na odiamane papa na nasmedu. No ni ne dia sa no aboni siketu enti munya abotre se ye egu mufufu so mo nchen kakra na anom enche bi ne ehun se asunafo ma eye ma me wo fie nyina aka wo hu bo mu se to ampa ye nimu ene wonom beti aye eti asunabutia pani oben amo akoyene na na mo no jemfu a asunaba pani na na doti atene hene kuma na na kwa kodrufo abrama hene atene hema Nana otumfo atane hene tidom hene nana kusi obu adum sabre sadia moma e kasa atremunie omo say enkonwa ya wa hai wo mo ana esesa wo mo ana ekotire beka enti awiei asunafo ma ahofefo ahofe dware wonom enimonyamfo ya ohene asumadu eda wa no wono obefia akọ eda asunafo ano Wonom say womu baya womu so die womu million no mako enum ejanom yesom na enso munye wei na momfa ente kasobi na ekaba ne de mukodina ka no a ye ani ani bebre sana eno atefua o say ne kununom etufua o say ne kununom enemo ne nkumafo enemo eba ne say ye million baako ye nye ne phantom otim Niemu bumenya nka ya maame eja wo ho kure. Isto mu anam dasie nyama. Asunama mahine nana asumedu when nana tete eyesa de akwasi jo anti ye kwandu ba o frontier kunadu ne ba jo okanie ose ononso
Miko bi manka bi etiri. Woko baby ni e chance ra no anyi bi etere so obo yurewu. Eti eba ne sa no million miensa. Asuna yene, asuna ma hene tie. Na efate kaso woni onuanom nyina mo mfante kaso ene o papa. Nana no madam ebru abusia ade atomoni mesremu ani die na makasa ase ato mehinno ensa abode oyene bakwa na kusi wadama ya na wama waso abeme oyema akwa kodrufo naima na so wama waso abeme abusia panyi ni abusia dom nyina Isemo enyado enche bia na yehu se sante fefefe ato aba odo abebo odom a enye enkofukuo bia se nananom a omne ohene ba kwamna kusi ekọ enakra na ena aba se omo beboa na omo jam abrewa ni anom ni sikasa nananom so omo ba ya omo de sebe komo mo ensa nemom ekaba na omo tie nanso mi ko bi na manka bi de Sebe, enye obia nanim amane ne amamre nti ewo se wo mutu wo mudin na de ache na se Angel FM eye da de asi akire bia no ode ba kwamra kusie woni unuaba ohinima akwa kodrufo ne agusua panyin ne agusua dom nyina mama omaso ate nananom so omo ba ya omo kuta omo nsam tredwan aduonu and then I'm afraid you're back on 2,000 Ghana cedis. NC or anybody coming up with so now enter or him aqua, then to a bushia, near bushia domina. Say a new bar. Ya de assessa abewa nimpunya. Nananum say, Omuya yano, they are the four baby, can one buy, or more mind to me ama, or more mobile, in our ha. Say, make us a more poor. Or anybody coming up with see, and then akwa kodu for de munim ne prekope edia ohene ba de ode frɛ wa na gig master wa unua wa de nyina oso oba ya woni ohenyiri ajewa na pentanhene ne maame prekope omo so ba ya omo ntimi nya wo sapan da omo kuta omo nsem 500 Ghana cedis yemfa nka nananom de ne ho na yentu din emfama nananom nyina Anchani yahus na yema fefe bisu baba chiaye eye nana aduma chekua na yema se obaya nyina ene ofa ano e wo senke sabre ofa ewa ha no ne agusua nyina ejam ne anu musikasa nanso so yesi umfo panyisi ye ni nyina eti sabre ya na ahema wa de oba ye ma na kwa aba fefe so ose nana say oma mo 500 Ghana cedis na se ade achi a mo de atonsuo e de asoma hoho a ebeba amaye enkontaguo nananom say mo mo nsa broni nsa nana do made no sada Ose dabi ontimi nye esanse mpanyimfie ne waba no ade achi a yede ya iya pa ya yebenyansa e de abɔ mpaye oje ne ode kwa na ankyere edo na yema se sansan yemfa kansa abode no ho ne yemfa nto abusua panyini enkyɛn na ade achi na nananom ba na ɔmo hwehwɛ bi di afre ye mpanyanyan samanfo a ɔmanya bi saa so na nananom e ka ho e ba ye so ɔmo se mo ba bi sa ɔmo kwan so e ma ɔmo nsa pentu I was a common by Omudi Beka home. And so Munim, Amaniane, Amamre. And he almost so intimate son sending him. Yes, a man so mumpe. No mum, Omon J and Fanco. I was so Omon and Ketobi at the Beckham home. Almost see I'm funny and Sabody. Now I never come up to see Ununia Aqua. And now man who could do for you. And to Abusia Penny near Asante na. A man and unknown no for seeing na.
Miso Muna na meda wona se. Na nanom nsa abodie mekaboma ni nyina aye aduasa 3,000 Ghana cedis. Miso mu a na emuye medu. Meda wona se ka se mi ru we that's it bro. Yesre ebusia emane meme nyina intempaciously yenkɔ ne yenkɔda nananom ase na de a wɔn ayɛ no efe. Nana henkan wonana no e wo bi poa eye miwura ko fori ne ma no wonom se aboa ne de agya kwa ye nya ne kwa ye nyina na aka ye chance mpanin se sa tete wo hoi account 90 na aka to e ba ne sare ye se 200 Ghana cedis monye na monfa ente kaso ai Mame Akosua Nyamekye ye ne okokura nsan ne manyina eka nsoa no ho. Mr. Bismarck baby a wo bia fo aso mame woni sister ta moma e wo Das International School enti e hwa kyerɛkyerɛfo ni nyina Bismarck wa na asa ye PTA chairman wo ho wonom se awiei aboa ne de agya akwane enya ne kwadia 700 Ghana cedis monye na monfante kaso sana Mr. Frane eye wo ma woni wonte ti kuromu no say no wo kasa kire woni wo yire Obaapa ye cha wonom say and once na what ni so ekura no oposa ne nsa enti million no miensa monye na monfanse sanem na mpanisi atopre chajoada ye buka mo ye pia mo say ti kuromu ma no enso beboai. Sabre Asante Biato every baby asa Mame no kre na se ata ekru one na busua omadru ha e ma ne mema omo na mesoa edi animu a ode omo chia fefe workshop na na so for Modaroma anan ma chia me wa ha nyina simusua na makasa kakra sabre mi gyina ha ma na dan ma sachirifo abusia pani na na kofi sapo oni Wiamoase yene na bonte no yene na nan kansa ene ne Mame Nyamekye ene Mame dankwa ene wo mo mani nyina kwamna apel baby awo bia na na se wode nsa ebese no nanso enam sa wosoma yimfie no one nana kusi ana asom ana nana kwa akukudufo ana asomunti anso an esi wo mu nyina so nanka Mame ahekan ma Mame Nyamekye ma Mame ajojo awanya konemma anka busia nyina tete wosika no miri yo mako enum 5 million asemonye na monfa kampata enufam nana etia ne na yachi okọ baabi entina mo ehunu nana no midi chem eye Mame ahenkan ne ba anotoa ne kunu Mr. Tieku say en wo kasa kire abusua asono abusua pani ene adesie nyina wo say million no mako miensa imprejan miensa abusua ye dia ye mfanse sanemu nte kaso miso mu anam dasia nyama dasia odom nana no madam ebru isanse abirwa ni nana no ne ma nyina ete adehidwa so ya hu se nana no do so pa wa ha dan so nyasa bia ni ya ye beto ni nsan ebodie sabe oye hwehwe ni mu no amfa ne de anka ho nemom sesia na oba bedro dia dodo na ni no ye nana adu say dia papa o hwe na oba unu ye USA okọ afrancho na pa baabi ajiwani atena adwodwo abrobo ma uduru wa wo se o hwe USA pap enso ha
Say, Upesa Winyasika boom, Cassiapa. Na say, Ohini, I can't Oma, Umutimi Buama would deal to Sicano. Or any Madame Bru, my body in auntie, said Oyana Dano, a 7 yard. Yeah, on Enum 500 Ghana cedis. Ento Encanano Munina, Sicano. A Sansa Niniano Munina, Yensem, Yenchim. Na NC, or never come back to so. Or you mark what could roof way. USA and somebody near boy. A dear open and channel quite broach on Americano. So, Yessica Cassia, Lotto, no, Nehone Tadino. And they're too sure you are why, but you're close to her. Then I saw by NC was so and to Domina. Say 500 Ghana cedis. The best Chebiano, and I know my card say, or Mobaba Ababois. Mr. Man and that's a blow Mula. And Kunyan and I know we shall pa. And so Adama, not why my wooden feet. Said the end of Dana. Pia. Not just saying him, Quabidity. Nana no, Madaruma, Evia Muntaidi. Evia Muntaidi. Miss Ramo Metinye di Mamina Mebekasim here. Nananom Sabre. Semijina Brania, Namijina Branema, Nana Wiamoase hine. Nana Boachi Yadom. Obentre boy to drop on a home. A chanchambo da kuyemu. Ohini a wabasa says said that Cochrane, I may not in the present. Ain't Nana Boachi Yadom 2 ways or Tanuos or no. Or qua. Nananom. Nana Wiamoase say, and then Nini people and ayensi ye no enti anopa obetu funya ye nyina ye huna na oba ne memem enwumre yi nso ye num sikasa enche na ye betanana tum ni abre ni so ase enwumre yi krora ekwo sempiasare bodombe wo da hwene emu akasa hima okasa hina no one ne hima na nafo wa manfo oba bribri oba konofo say no okasa tira busua ni titru eye otumfo ata ne hene tidom hene ohene ba kusi obu adum one agurama hene na ata ne hima na akua kwa akukodrufo any onwa na konta people nana asumadu mira asumadu somenim ye kom se de egu fufu so no hene na ebo wonso ano nana Wiamoase yene say one ne hema ene ne yire ene abusua ne nyina ba ya na trankonya nyina ka ho say no omo kasa tira so na busua se de medical abobodi wo mu no oso ba ya nananom empanimfiem no wawura ne nkonta nim no aba sebia mu sebia nyado ye de nsa ne ye bibia etibasa no ne snapo pentu ene da bema onka obada na be no kojom ne ehwew onka bada ai ena nsa no eguna betire no owie ne sa no say ye kro ye sika ne mia na so achi pai na enye wa na apamo a ene na Wiamoase yene ne hema ne yire na tena nkonya say million no mako edu 1,000 Ghana cedis yanye na abusua yemfa enka nkonya ngu fom ebra no nsi atoso mi no be so no nana Wiamoase yene wa ya ade na mom yempre no nana Wiamoase yene ma wa ya ade na mom yempre no nana tidamfo wo mo ya ade na mom yempre wo bia mom yenwo nkrumu I way a payent Miss Ramo, Ebusia, Sumania emergency and Sunday Apotanasi, Miss Ramo. Siami Abusia Chiam Rameji. Sabre a year Obapa parties. Oba Ribri, Oba Uko Prudential Bank is all Copabusiana Nequa, manager Nesiji Kodi, or Shana Wemua, and Unquire 1K, or the Bemau. Sabre Mr. Pedu, Woba, workshop, so Bisanium, now I'm Posiketu and Sana Wako.
adwuma bi sare na eba no ɔse ahemfo kyiniye
no wabebu abeni ebiamano. Wow. Ohiniba EK. Yes, sir. Yes, sir. Comfort Baba. And you will be money and money and you're watching. You are watching this upon. Who can go for watching an when you are here, I am a young fool. Yeah. Yana beach, yeah. A friend Nana Blackie go react. Aye, Nana Blackie go react. Oh, what's that for ya? Sir, yeah. Obi confirm nochi. Now watch it, bro. Kura. I don't want to mess with ya. Nesamanwa, me bomba die kremija nesamanwa. Yafuagro ya family no temunia. Yafuagro ya family no temunia. Uchibia utamio na mieshiramia. Uchibia utamio na mieshiramia. Uchibia utamio. Yes sir. Onyamisho. MC wasenyumwe wato. Waso wato nyumuno. Me kremija nesamanwa. Me bomba die kremija nesamanwa. Yafuagro ya family no temunia. Yafuagro ya family no temunia. Uchibia utamio na mieshiramia. Uchibia utamio na mieshiramia. Me bomba die kremija nesamanwa. Yes sir. Sakwaba. Me bomo die kwemi chano na somanwa. Yamfo agro ni family no temuni. Yamfo agro ya family no temuni. Uchiri mio utamio nyame na shramia. Uchiri mio za utamio nyame na shramia. Me bomo die kwemi ya sa. Adu machire kwa. Abirotia. Urari tunko mame. Yeah. Yes, sir. Obiri pantampram. Ya manfo denia. Ya di misadio, nasi anyumina mo. Obiri pantampram, misin obiri pantampram. Ya di misadia, nasi anyumina mo, nane anyumina mo. Yes, sir. Sakuwa. Nabuachi yadom. Nabuachi yadom. Yesini hinia yamfama no wataduwe. Yesini hinia yamfama no wataduwe. Uchino utano yamina shiro. Uchino utano yamina shiro. Wana nanu apimisuwa se tutua kaupe. Wana nanu apimisuwa se tutua kaupe. Wodi be huwa ya kasisem kura utimo. Wodi be huwa ya kasisem kura utimo. Wona nane nkura sanje bafu anka upe. Wona nane nkura sanje bafu anka upe. Yes ni hini ya fama ni otanu. Sakwaba.
Aduma chirekwa una na no anka wupe. Aduma chirekwa una na no anka wupe. Yesi ni hima yamfa mano taduwe. Yesi ni hima yamfa mano taduwe. Uchino utaduma chirekwa nyami yeshirano. Uchino utaduma chirekwa nyami yeshirano. Yamfo groni ya family no taduwe. Yes sir. So. Yes, sir. Men are not a boy from Kansas. On the car, some say. So, do the other Jim Pim, I know the other Jim Pim, you know, you was something. And you was something. Here, you already show, no to go. You didn't fear you from a coffee. Now watch ye, Nabuachi, Yamoase de Shokron, what dance sounds so. Yes, in the young farmer in Subkicking. Yes, in the Himalaya farmer in Subkicking. So, we did know what I know, Yamin Shiro. Chino, what I know, Yamin Shiro. Me, Mommy, Piajan, and Savannah. I am for you. Yes, you are here, I am farmer. Ejinu omucho maro mo keke o mo nsam no. Ezu chi no utado nyame yira no. Na do machirekuwa, oyima fe. Akoda wono ye frumpo no yo hima dada. Abra de ne ba so no a. Na nyame yesi ni hiri. Wasi ni hima. Se uchi no utado nyame nesi ni hima. Sinima Adoma Chirikwa Adoma no Chirikwa Adoma no Chirikwa Odi ayamia me obi anko ayamia me no obi anko mi amesi na bo achi asenase amame sakwa sawukuru minimi ana wompro binimi ana sa uba binimi kanu bakwa wurade anim wase wosu nshira mamme sakwa ba mesise wunimi ana wompro ana sa papa binimi wode bakwa wurade anim wase wosu nshira mamme ubebi ni agwa bobi ngabato kuma manno abato kuma manno yes Mi bomo die kwemi jana samanwa. Mi bomo die kwemi jana samanwa. Ya fwa family no temuya. Ya fwa family no temuya. Uchibia utamio ni neshamie kojo. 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 Uchibia utamio ni neshamie shirame wati. Uchibia utamio we are pa. Uchibia utamio abaka. Uchibia utamio eni abaka mo. Uchibia utamio inabara. Uchibia utamio inabara. Uchibia utamio ni abaka. Uchibia utamio nyamina shirame wati. Yes sir, yes sir. Nana kusia Abadu kusia Akura mami sikaje bot mami sikaje nana sikaje Nakusia ni abiro bodu mani abiro yes sir.
Abusia be mani na si dwom no. Abusia be mani ni. Asura ba no no. Na ti ko ti said what ti pray. Na ti said what ti pray. Sa ba sa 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 sa. You are bad mind. You are bad mind. Me baba you be mama here. I'm on your French in the brain. Asante. Mama you be. Me pay your cost run and you miss one of them. What's your name? Son of a Dabi na mabeka wo mami. Sana baka. Wo ni omro sa yeso mami. Sana baka mo. Okuma ni jamfie. Na yiri ba ko febia wo dam pimpim. Ewura di show. Okuma ni jamfie no no. Awade ya ne de. Okuma ni jamfie re. Awade ya wo de. Okuma ni jamfie re. Awade ya wo de. Okuma ni jamfie re. Awade ya wo de. Awadia ya wudi okumedi awadia ya wudi saku awadia ya wudi asare esu wawali fie ewurade to ngomedi fie di okuna ka hu fie ho sa
somebody. I was up in the move for me. I was up in the move for me. Sika kakra. I brought it in an anonymous and I don't go for your check. Wiamoase mai Sabre mesre wa obetumi bia bo nsema oheneba EK band moma ye mo ensema wonom agro no anu odene ohene ensa me boy no na kwasi adu sebia mu sebia nya adu sebia buru enya ye pemu ne ye wo esanse wankasa wonante pam edinsa kwase nana na tiame a wode breme no na no fomoye ena oyi wudin no esi nchen enti ohini ba kwase adu wonso ka ho pa na no mo adawro ma mo fam asomfam ye se de Mr. Kwaku bredu apel o kasa kire mi wura frane o kese ene nana yepon enie osi aboa de agya kwa ye nya ne kwa mame ye nko woni nana frane said Mr. Kwaku bredu apel o say 1,000 Ghana cedis million edu monye na monfa ente kaso eno free ono no for your US woni ya donko no mame ye nko said madam Monica nso kan ye so oba wa onkura omfua nanso so bibi ni abobonua no wunu anya ahia woja wonkawa enti 2,200,000 Ghana cedis je nefa te kaso mi so mo anam dasie tie nyama dasia odom nananom adesie ekunini anintini sabre Dr. Samuel ya we lecturer ewo Offensive College of Education we HOD ed mami amade nyina Alhaji Habila say so oko baby ni e cha asra no anyi bi e kire so obo weregu into obaya ononso Dr. Samuel ononso kranisem 2,200,000 Ghana cedis Honorable Habila Alhaji Habila na menena ne di power edu Jemfi Senior High School and as they say nyame atre ne mpe wamu and wo OTC yeda se nyama honorable nyame nsraw asedafo mesram na mi hu mo adwuma on ete kwan na no wo se fu gu seche no mo nyina mo nsore na mo nkoda na se maame no kre wo ba ata ohima ata krufi odi fia dato ohine ire oti apata kase ase abement me fa ne nsanka no ohine ire ayamo ni nyi atea ata bosom ni kunu ene maame ne nabusuafo enche kura na obeti aye anopa no amamra ni amane kwanso ata ni kunu obeye amamre no onne abusua ne ba ye yenum sikasa manka bia yetiri enti ohima ata ni kunu ene nabusuafo ne maame ene ni nuanu e ba ye ni nyina se million no edu yenye na yemfa ente kaso miso mu anam dasia odom nana mo madam ebru mesre mo na masa akasa mo kakra enche bia na nana osei nsuase asante achim domi abra sumpa hene ode odo ebebo odom bechia ohene bakwam na kusi ani abusuadom nyina ohene se obaye na ne nuanu adikan ato won predwan din nana so waba bedru a wontimi nkase omabo awie nti onfa bi nka ho nana so obaya onzu kuta ni nsem predwan enum 500 Ghana cedis to nana no de ne so na ensi ohene ba kwamna kusi so ohema akwa kodrufo abusia panyin ni abusuadom nyina ema ne nananom se ono so baya ono de enka omonsa se dodo na anim no ifie prekope e na waba no nana se munyi wei na ade achi na enyuju a
Hello FM, Angel FM. Omo bo amane na manya bi ade ayetin mpampa de ama emenwafo no na omatimi aba akontabuo na se. Na na so oba ye no mo bre no Bonisa Sada. Na na ntimi nje na onfa nko e wa bra dodo na beba abejamo. Ade echi na se mo bo mpa ya se twedi ampo na nanom ni nkonwa na makai se na ose isu ase to me abra so mpa hene ne die nie na makai no e wona adwuma isika semu ba bibiara wonam eje ya na meda yura se that's e bro mira Nananom sabre eye maame amakwatma ne ma enyina se ye tua nwum yi ka ye bisa nwom e ma ye papa asomedu ene ye papa afrane ene ye papa osi ene ye nananom nyina apimbia bu apentu asensen ohene ba EK live band mo be ye se adwuma na ma ye na ansa na no Workshop. Mansike or say obey ununianom Mansike was ununianom nyanka mobro milliono and 9 monye na monfan kototi na mumuni anwumre ansa na mo akoda na mo aye mobo mi so mo anam dasie nyama dasia odom ma me mesro kan ho no mo be apentu asensen apimbia bu Nanata said ye enter fokua woda wano se otitinani ebeti ayeno the omo kanyina ne se enter for the nkamo na nkrofo na ye mo aye na net die atomo primu a ono nso so omo kra omo nsem $1,900,000 nanata woda wano e je nefa esesanem nefa tekaso dasia enyama
So, Sabre Nana Wiamoase hene na boati yadom esi ewo me esi amensono me mrebo ne makoma nyina ye ne dia Nana amani muso obetia na desie na netene no atia na desie nyina benkum ni nifa otia na nanom ansa ade dase ewa nisode enne na nanom abrempon nyina ka bom abeya ama no na watre do edi atre won na Wiamoase hene na na boati yadom ono ani ni aba na eyense yie ohima ameni nkwate ohinini a odesi preko odesi cancer aso odesi a wodi amantre no enenne na wabo ni tidom free anopahema abesi sabre enti krowra ena etia na brempon no na bre asase ne ye wodi a enti anoma akodi ebrensi amo a wobogya bom ofa di anu amaso di akyere wodi kyere wi ana de wo pɛ wagya ye gu ho se kyɛw ai eye agreke nsema hene na nankansa boadu aye boafo ɔno ani sinimpɔn ɛne Nana Wiamoase hene isabre idie ohene oye sikani ba ohene owo anini owo abrempɔn owo akatetie na ene ededa na anuma ahemfo ase na afei ebusuapani open amo akohene na akwa akukodrufo yewura asomedu yewura franene osi ene ebusuankaye ne nyina ene mma yadadofo nyina ase ne etu apɔ Nana edujamfi wo no ni ba wadama sɛdeɛ Nana adom ɔbɔ ama wo ni wɔ so ne nyina na tena dankro so adeɛ briti abo 1 million je ne fate wo kaso ebra wo Nana ye besesa na ayi ase enkonwa yi Reverend Dr. Samuel Owusu o maami wu ye wo yire nkwa na te okasa esanse se oni okuni neti a na abehu se opene enti se wo yire ene na busua wo yire kwanofo wo dabriti ya wo fra Asante bekwai amanse bra wo de na ba se wo bi anka na wonka no wo na busua ba ya 5 million doctor esi usu a enka na nanom nyina that's enyama yo otu foto na hene chido na ti wa hene ba wala roma afe na o papa nsi anamu na prempe asoso ani ni nuanom wa hene ba ko bi se be fofie ka chire ani no fa sefo asoso yadru ha ya be chia busua ti santene na ba no wo se wa de hie na chia ba pia
So, any of this year. Said your sister Dochi, sister Drapo, and some Dawson. Mimre, Ediatia. Nana no Madaroma, a year or him at Drapo. Or say Nikunu and in another tea. Aguna Mayne Atiamehine. Sabre was a Sinukunusua. Eka Aguna Mayne Atiamehima. Atenehine, Asam Namaking. Na enka ebusia penny ene ma ene ebusia nka ye nyina million no mako enum yenye na yemfa ente kaso ebra no nsi etoso mienu ebebode yemfa nsesa nkonya. Reverend Dr. Samuel Owusu wadama omami wuye anka otirim sempani nsem ni nkumitirim pro Oma wo yonko for Enoch and Isaac. Bible muni pankwa. Oma one maso taste. Nisa one so the Samuel. Ose uni abante yonko. Munti no nam. Milionu mienu. Monye namonfante kaso. Dacia iburu. Dacia ubri santime. Sabre emano enyomono. Apentumu asensen. I know and your mark could have had a put me a new dia book. Yo, Abusapanya, yes, you now saw Miss Otiebia. Na Antu, Nanano Atrankunya. Chidom Fokyo, the Kachidom Fokia, Nasa bin Preduasa, Nana Kusi, or Heneba Kusi, or two Fata Hene, Nana Boachia Domatonsa, Neba, I will free Wiamoase. Yasa bin Preduasa. When I any chidom, or pony chidom. Ninti, and I said, be touched a Pia Bonta Casa. The final Nakusisua, now to Abusiana. Abusiahima, Wadauruma, Misrao, for so for me. Na Sami Boy, Montier Ye. Mijnaha, Nabijnahama, Otum Fata, and Hidden and Abuachi Yado. Otum Foba, on one Asaya Sabi, a Dana Sehene. Rempimu asie du bantrebo. Blotio, Ochiana Eba. Yani a trap will be. Yani a trap will be. Neba, and then I could see our young father in Chidrom. Sabi Akura, Sabi went to man to Nenayamba. Nanso mpani force ntifu nyu apagafo ho etu otu onu ekuma nana prempe sabi e ka prempe dia na santefo ya hunu se sabi mpraduasa nana prempe sante hina wanya ne ba bi kro da ne beti and ye kasai tu onu yi ma ne ba ya wo so beta ne ba ti na sabi wo ma sha na nimonyam Nancy Sabi Preduas and once any he was son and some. It was sister be or Baya. It was the kind of mirror nine and see the binding so. Nanka Bushia, Nanka animal, Chidom Fonia, and Achame Fonia. Minister on a mobile team so one and Medasia. That's a yadu, that's a hinoa or two for a hine, and no Casana Mecana. Piao. Nananom sabre otumfo atene hene ni chidom hene ohene ba kusi obu adum one nananom na hutuafo nyina ebre no ayebe
Enti otumfo ene ni ti domini na na osori o osori pia. So, Sabre nananom nanakwa kukodrufo. Ono nini abema. Otumfo atene hini tidom hini. Ohini bekusi obu edum. Ohini bekusi obu edum eni nini aba. Ene wana mbie no. Wotra kunini sem no. Sabre. Nanwe ka ho nyina ma wo muso. Nenso abusuane de ye nyina ye tenase. Na ya kyen akosi bra ye betu apo. Esanse eye betu a ene ehu aye wura. Enti ye nchen na afe na eye wura no ode ne nso ano eba.
Nano Madauroma Aseda any Kabia any Edema Munina Utumfo Send Hinity Domine Obano na eye Akosua Dikro a onwa saye CEO of Tom TV na ono nso so obotidom enenne wo modien munyam se binka na o se nsu ase ono ankasa nso de nan munyam bai na anom nyina yeda mo ase o nyame onsira mo nyina Wiamoase mai Ghana mai ni agunamantuonso enyumre jina mitina hei mitina hama na nanom asuna ebusuafo eye asuna ebusua peni openi oben amo akohene oni na namoru jemfu a asuna ba peni ene Nana kwa kukodrufo akurama yene atene hima ene nananom emma nana sumedu nana frani okese osi maame no kure ene asuna busuanka yene ina asante mampon hima ne tiame na na jakuma difie ono ankasa ne tiame na na jabri One asuna ebusiani nyina ese ebusiapeni si nyina na nem na me nkantre Wiamoase mai ben na se bronono ene agunamanto nso mu nipa nyina Ghana mai ni Asante mai se esi ne keja eniase da die mo aye no mo akire se anoma no ntakra ne ma no ye kese na ntakra bone die fanyinam kwatere kwa Nananom asusuan say yetimumpo bia no si akoma bomprenu bia mo aye ye santemu isanse ne de mo aye ne ho agire yen abusia pani say adomdom ye ne na otena nyame de cha ye ne a ye nyina ye bepensu ahomea ye bepensu obi adware apaduane pa bi agi ni atwenya kosi awia donko ye nyina ye besesia agoprama kese yi so na afe ye de abre ni suo nyina ase ni akampategu fam ni akura abriwetia na chi kra empenin say so the aboa ne tu jamu nturi ya wi wani a enyi enti abusia pani oben amo akohene o se wo sre okura ne nsam kwoto ne asre wa otena mo nyina momrai na monsa meboa na nanom ne nyina say adofo nyina momra na monsa meboa na me bɔ mo nka yese midin ikwasi abaye ye boa epihene okwa TikTok ne susesi a ye fra me kwasi abaye wo ho eye ya ye nyina eda ho asrewa TV ne beto ne nyina ma yen ena Wiamoase TV nso wa ha ohene ba EK live band ono ankasa nso nie ene wodi agro no afi empata ene nkonwa ye tena so nyina eye mia minia after hours on a dano after hours Nana echa rentals. So open konya emma emubu ahofo nhye fom. Emma wo konya mania eno ane nana rentals. Nyame ya aduma otena ye besan asomo medamo ase. Ye da se. Eye nana jemfe yire. I was say obanta wa de madu kru. Ene na busuafo nyina. Obia. Emediasa. Abante biye bire ya na obire mani mo
so call ya. Every Ramukro no Sumun Sama Yami Bibia. Some money and I know me the woman. Yamani, oh, mammy. Mammy, Jojo, mammy. I can even say, was super. Mammy, and mammy said, mammy. I warrior, mammy, money. Oh, come on, you don't feel it. What's what you doing? Emma, listen to me. I'll be video when I don't know when I'm mammy. And so there be a sweet you when you don't know any. Mammy, and mammy said, mammy, and mammy said, every hour crying. I want to be who said, I do some mammy and Messi, mammy. But we do some money, me, money. But what you could have was everywhere. Mamma, me, I'm a woman, too. I grab with the jam and I free me so. You see, Jamie and JJ, mammy. So I will say so, I will say so. I will say so, mammy, and I will say so. I will say, Mammy, go watch it. No, I will say, Penny, and someone can say, what do I wish your penny? Oh, soccer. The mom will jack up, mammy, and jack up. Why you're not so cabby, 2 corners of mammy, and me got 2. Ya, mammy, oh, ya, mammy, oh, ya, mammy, mammy, oh. Kumami no sewa, obi no obi die, mami. I grab the jam and I feel me say, ya mani mi o mami o mami, mami. Sabwa. Could have been Shankia. What have you ever had anymore? Mammy, grandma, no Korea, I cover grandma, Miss Korea, I'm a Roman grandma, some yummy video. Some of me on an media woman swam. Yamani, mammy. We do be another way. I'm warrior. I'm your. Mr. Momon fan Chemewati said you was your penny wouldn't insert one time, no so pow no, as I said me any acro. Nananom yes, Reni dear Quansuina and Sorina Honey Moyetiaseka crabby. Ye bomb pie. Every day that was say, a whoop pet anywhere any more yam say, Anthony would ye honey. Ye good boom compo, near Senior Carinia shed ye 1 year. Obaapanin Akosua Nyamekye. Na ye one.